Oi, o say I bond say on yes on kasa asem ni biem. Na so wano nyate also be sign bond. Mama me susu me sign ai. Wano yate na di twa da pa na be sign bond. Mama me sign. Say radia tom wo ho eye. Onyame e de yen kakra enne ye da etoso July the 14th day e wo December mo. Na minim sania abrabo mu akwantu wasi afonfom kwan. Minim sania wasi afom kwan afa. From January up to now, minim sania abrabo no esi aye tententen ama. Na kwan no kra de tenten kra de onim say that thing. But say wo say yira. Na chere say unhunu so kra. But let me tell you something. And na 14th. At least aka days kakra. Na days na aka no. Men kan chiro say enso nyame ye. So obi so mu do afọ kwantempon a wo pese wo fa so eso. Enti direction bi a wonam so no. Just stay focused. Nyame edu besi kwapa mu. With a CP, your family lady Amano, Ubeti your friend Asophonia by Effe Amano, and a Queen Eleanor the First. Let us say AP Mene Mary Wachi ending common. Mary, Mama, Memoha, Jena, ma, Ewie, Bebacha ready boko. Bebacho, make us free. The park. what's the house of Safik Tabaguza, and your phone calls, what's Hannah Meno Casa? Okay, Bacha. So young Casa say in I see high Casa. Bebacho, ma wo na ekwan me fa so me say me kitankora me Casa den kakra. Bebacho me kra nkora me a me hwe wo mu. Eni boafo bia me ana me hwe wo mu. Omo papa enfi no na me ye me ton bags ya me de hwe wo mu. Nti ase boafo bia ni ho. Nti ma edru baabi na ese me nya sika kura me de baka kufa ne ma ne bio. Nti wo ma bi wo ye fie nti ase bibi ha me a me kosusu ho kire no. Na me kosusu ho kire no. Ana ose mo na mo kwa asori a na mo de asori aye de akekere mo ho. Enso ma asori a me kɔ no. Ye ntwempena. Na ose mo na mo de asori kekere mo ho na kwa asori a nche se won twempena ese wo twempena onya ba ma obeboa. Na me de ma adwen ma na nti ne ba eya no Woman na ukọ na okoji afutuo no. E ukaka say na kire na ono so tu safo no. Me ba cho me ka chen se ma. Ese ni mamu aye den pa. In fact me mai suku wa nkasa wonim. Me ne ma me ton me dan me ho onye ebiem se sika na hye me ntumi kura. Enya sika kura me dokwa kofa ne ma biem. E no se mo na mo kwa asori a. Ose mo na mo kwa asori a na mo de asori na akekere mo ho. Asori de enkyere se kwa asori a won twempana. Na me de ma ba che ukoka chen se ope be ma. Ba cho da bi. Oh, okay. Tiyankwe. Ena me de ma adwen ma na nti na me adwen ma ne say. Ba cho. I say o kan sa na se eno no kan na to. Masum se bla me bre sa ne de ne. Se ne de wo kan me fa be ma ne net na ampa. Be ma ne betumi aboa me. De that time na ne ba boy oba eso tikumasi ha no ba no ko ba no ko ba no. Ayi sa woman na ne ba boy. Ba no ko e carpenter ni. Nti no apemi aso pemi na me de na me asem na ma na futu a. Kwa sorry be. Ma ba cho ma sorry de mesro. Me de tuja be ha me. Na sa sorry for no mo hu. Yankwe. Because he said we see preaching me no na just asori nkyerɛkyerɛ papa wo. Nti na me bisa no yankwe. Me fa cho nti o kan sa chem na se ma adwen asese me ntwempena. And then that time no so na ne ba boy no apemi a oba na okọ. Nti e ba sa na me se ne me ne nti na bia na obebo am se o yere wan kan kyerɛ me. Nti me ne ye bibi wie ye no. Ena me hu se o yere. So ne ma me kan sa na ne ba be man bae. Edi sen a wo ne ye bibi. Me ba cho that time na ne ba no. O se oba na okọ. Oba na okọ sa. Me bisa oba na okọ, me ni ho na oba ye na okọ ye na oba. Me bisa o se ne ma me tu fo se emfa sorry nkyekere wo ho. Pe be ma no. Edi sen ansa ne ba be ma na e ba o lie so. Mama mpa cho edi be 1 month. Be 1 month. So na oba me lie so. Nti me ne ye bibi wie na me hu se
or year and the year in your lie, Effe, and me, so you know, I'm saying, Mammy, I see me, Jana, me time me baby girl. Let me die. Now, what go far? No. Wouldn't it say? Mam Pacho, many year be and I say, the year in your What would you say, Bosumi, no, I fear me, no. Me Pacho die, Wouldn't it? Bear Bosumi Numuna, Wouldn't it travel soon? The swimming no, or my Bosumi Numa, Bosumi no, who fan and I'm now in the giant. Enemy who say, or year, so Bosumi no, my cousin. Sisi kenti na akofa be ma na mboa because ye ye adwuma pemfa so nti skasen na besumi ni mu ne ma me tufu a kofa ne ba be ma skasen na unya free ne ho me pa cho wa ma miska wa mo kaprekra me pa cho dai bi are you sure pa cho so afutu ma me de ma wa nya so fa so me pa cho oh okay yenkwe me pa cho enimu no na mai bi e wo ye kro mu ho Effe na Mr. Asamoah oti ablepo e wo kumase ha ono so ni kurom ne akwasi aso saa man ne so wapamia be 1 year ni nti ene wo hu odwa also pay 1 year ni acha so no so opamia nam de nyame asem no e de reply ne saa wo yo me de to na nim se Mr. Asamoah say na ha me ntimi sere oboa me kakra na isi ade mapem me kwa nko me be ma ntimi sere me pe be 1000 bi dia hye me dwetre nim na me de then out ton pa cho be ton bags back some na second hand so food you know second hand ti me catch no and also obeboa me na opamia me mpene na me yem ho se me sofo ma me me na antena nya de so de se ska ne be ma me na me ne tena enti me ne tena en for me pato akoye sa amante kolona mu na me ne boy we jaye no na me ko me ne Mr. Asamoah no so ekotana ti me ne tena ase me bisa ni ska na o ne me da wie no me bisa ni ska na o se na echina uni mema o me pato mpeso wala sika ne be ma me na me se my mistake esa me kan se me wunyame na de amaye de mistake na maye me say o mo be boa me enso o ma na nyame de omo nyame de omo mema ne na be boa yenkwe ba cho mo amoa me de esa me san mechi na me ti samant na me fa se December busumi a woni abrante we ada wudi ne yeden me watch bra wudi ne yeden be Mustafa na ane ne din ka dwen David. What's the case was near Brent? Adam Tinka, a higher crown, maybe so say what. And he, me first a December busumi, but soon and member me no die. Oh, okay. Young quay. Mr. Someone so that Mr. would be my nature and Mr. Debbie and one may say me Jana Metanasi. Because first one they are mommy, a second one, and meaning say be only the near fino babuami. Or no so could I that me there, say me Jana Metanam baby. See me die, I'm to the more answers me yari. Cassa, but I didn't who answer me yari. And I'm a coach here, I'm Jackie, I mean, say, hey, send me the what if you find what to jump? What check here, Nanyam? The same man to remember too. So, hold the man. Nti me na Mr. Someone na me de command. Nti Mr. Someone me friend the first time Mr. Zampacho. Me pacho na wo yi. E na o se ade na me so be se me no di nkomo kakra na wo kumase ana se wo wo kumase na beba da be. E na o se ade wo nyoma na ne yema che no. E na me se wa Canada let there se me you an na nya nkomo bia na di no phone so nti se wa Canada let there ne me you an no no kwese me. Na mbusa se ye be ne dey. And I say, you sense is here, dear, Pacho, pa, Inco you. Me so that no, Nama Kai say, and come shall by me one da. Says a menu, Mikoigu and me. Tibas, and I said, damn, me whom me watch me who the menu, Mikoigu see a me. Me so my is on the saw bed or bed, you going on or the pub. Naba for the deed kind of one money. But I mean, me uncle home, but Mamma John may come back. Yo, Mamma Penintem. Mamma Pacho. I say, on per se,
obema me muaye papa bia kyerɛ sɛ ye bɛwo ana bibi sɛ na me pɛti ɔmbɛ sɛ obema me muaye sɛ muaye no ɔyɛ misasamo ano mpatwan nti na ma adwe mu nyina ye hye na makai saa nkom kyɛ na ɛba me ho nti ama me hu de menye me ho na me yale da hɔ ɛba sa na yale me a me da hɔ me di diem ɛne me doctor kom ni ade na wo ma mpanifo no we suo me patwo mu hɔ na wo yɛ dan didi me patwo me ma me mo hɔ asa hoɔden hyɛ dani hɔ saa so ala okay nti ɛba sa no na me se da bi me kola ha ne sɛ me ne asemasi ye bibio te ne sa de a me fa nkomo no so nyɛ de nhwɛ ha de na me feel ne phone so na mbo na mane sɛ sei na abo te ono wa opportunity na ofɛ ne maame ofon so na ne maame ba afie besi nkonwa ɛne me maame mo ne papa mo tena ase sɛ ne ba na bɔ na mane sɛ wabanyi mu obi nti no ono maame na aso nyinsɛm nim na just ono de ne se ono ya so pa wo ka ya no ono ebe afie ebe ji wan kɔ ne nan so ono a ne ba ye okay te ba to ono aba afie a obeje ye no afi de me hia bibi a ɔka me sɛ mama mbisa ne ba ne biem memla ono maame na ho nti na mu ama sɛ me hia bibi na me frɛ boy na ma e bize mba me frɛ me srɛ me ya de on frɛ me biem because of sɛ ne maame sɛ waji nti obɛhwɛ me nti no me so me nkɔ ne maame ne hɔ nti maame no ewo mu a na boy na sendi sika de ama ne maame so mfa maame no on sendi nsi me so odi si ne maame so asa 1.5 maame ne te 1 million no de 50 cedis abrɛ me na tɔkɔ so wo se de sɛ abrɛnche na ɔno de waji nyinsɛm bɛyi husband number 2 no ɔsɛ sika sɛ 150 a no de ama ne maame na ne maame ate ne de no de bia brɛw na o yɛ den hu yɛ me ba to oba me maame ne papa nyina ho oba o yɛ den hu sɛ maame ne tiska ne bi me ba to me kamba oba ɔno ananum ton me maame ne papa nyina ate ho Mary uja for send school the scan of send ye no me ho fa me o to se me ma wo sei na me so me fa se bi a me ma 50 cedis na me so me fa 1 million nko hospital atoso be 3 times na je say maame ni be so didi me ho na me se da bi me yare so na me kɔ no ho se me kɔ ka che se me kɔ doctor me kɔ ma be me wo pressure me wo diabetes me kɔ no me yare also or pressure and diabetes enti ono kura wa blenti me hwehwɛ me kunu nyon na nyɛ me wa blenti no ba bi kura me kwa ko hu me kunu ni bia me nkɔ hwehwɛ no na wa ble enti eduruma bi na oba efie hɔ no ɛna ɔbɛka kyerɛ sɛ me ha na dodo nti no sɛ me pa antena am ho ma me fem ho me fa boy no nkɔna boy no kura no mu no nti na asɛm ofre no mpeke kɔ obiem ɛna me de kɔ dan social welfare fo sɛ me srɛ wo ya to me ni nti na me sasamoa no ate sɛ nyinse no be me bi age me pa cho na onyante that time no onyante that time okay but still no on frɛ me pa cho da bi nti that time me o ko social welfare but me ko social welfare for the kwada ha wo eno mama me letter mama me de come assembly ma se mfa nkoma boy no me de ko ye na me de koma ne maame no me de maame me me ti me fi abobo anu na maame na me nyim na me ti ho maame ne de twade ne pepa ni nyina ba yire me kwan chi se ne ono na nye mmie eno makwaje letter de able no me ko hwe me kun ba bi kro wo bia na me de ko assembly man no letter no se esi na chi esi na nim de ankobo hu de obey nti no me san fan ko social welfare fo no nti me de ko ho no eno mo so age boy ne number no mo frɛ no ti man ba to mo frɛ boy no na boy ne ba na ma me ni di na chi ene ne bai to mo bai na ma me na ko tam pipa tenten de abeto ho sɛ o mo hwɛ me ankasa na he ne nwanwa sɛ me de na ba social welfare ho nti social welfare no do odi asɛm no oni ho bi nti sɛ no kore sɛ ye ntro no no wonim nti de be ne sɛ obisa me sɛ la sika o de maame a o maame biem no eye sɛn na mpacho bi kire ni mo sɛ 50 cedis no de brɛ me ene ebusa boy ne so sende 1.5 na kire mu no kokosi sɛ ne maame ete 1 million na asɛm ni bua wo hɔ sɛ asɛm ne de akosi de sɛ abua wo hɔ na kyerɛ sɛ wo ba no sɛ diska wo maame na wo tiska no ye de edie enu nti na enhwɛ ni nkoye nti na ɔde ma ye de aba ha na maame ne se megu n'anim ase ti megu n'anim ase de me a me kɔ no me nkɔhwɛ me ho ampa itisi abonten ebesi sabre ya me no kasai ma me ne me aya aka de that no menya 3 months menyam isi akoda no say me fa cho 2 months 2 weeks obi a
akoda no 2 months 2 weeks me pa chon na wonyem 3 months me pa chon 3 months oh okay ti se den na do aba me pa chon mama de me aba nyina ne say my inform so my mistake emu de hena mistake am my nyina ne say me ne me ma bienu na akoda ba me nim nipa ha de bani ase afenu ni nyina te say we me de ama we na we oh se o me anu nyina ate ene so mate situation e ba twanti ama me di diem ene me ne ma sie ma kra na yale me ame yale kra na te say dwane kra me nya bi mpo na ma di ana me sira mate monka te be de down na ma bo me na bo kwan be so mo me se de be ya me hu me ba na papa wa hwe na mema no me pa cho ma fra be ma no ya mo ana hu o ma ne papa na betimi de mema no mienu aba mampa cho ba kono ya fa yi mi sa sa mo no ba fra na ma na ba oba ye no menim enkoma a omo ne ji ye no o sa akwade real crowd so ma mi krona wo tu fo se enemre ye nsom nyame chinchirenchiren eni nti kope be ma no mo a sa ma me ne ba na wo di nyizen ma no be pa cho sa ma me ne ba pa cho yes ben krani mampa cho se me a chire no na se me sa ye se manu me hu ntino me hu de me ya me hu my mistake ntino bisa someone na be de man ntina me nyima be ka be wa man mama wo na me de adwa to asa akọ ho se besire no on de won so akola ne mu no won hwe ne on na ye ne dia eno o se wate se e de akomo obi die na ade se hello Mr. Samoa Mary Okra ho yes ben kren Mr. Samoa Mama. Good afternoon. Afternoon, Mama. Nampache na uba ha na ade na wan twen me. Mama me pajo e ba no wo tara me se e ba ku sisi a click na me car boss se e ba ikino asamba. Ba na me boss se my late nti na me ka je boss se na ka me sere. Me se the case ka man an kona e da fufu ni ne sa me hia. Na me tna sere kwa pro papa ba. Na me pacho eyi Mary Boache woni no oba. Mama pajo me wo era. Ani o. Mama pajo me sere. Como me ransa me ya me sere. Mpacho se Yes, so ka mama mbra wa ansa. Yes. But na se na obedu ye na se adwuma nti wo koye. Pajo de. Me se me ya catch am so around. After them bisa so here yes so asai. Kra mani jansa na me ko. Pajo. Kami din ko sa me kra. Kra wo kra hwan ya? Hey boss na me beto no. Wo kra no se wo ko. Na wan kan cho se ye be fra wo ko nti ye be fra. Pajo. O ze me kan se ano ka je se me ko e kakra ma ba. E kakra me se se. Ya na ada na wan ba. Na me ka je se me sa fra back. Ma yan kan preko na because anya sa wo nya adaje ma. Ma yan ka me ba no ne na wo ana na ye hunu ne ye be. Because nsem bi okika no ho na twetwema so kakra. Wo ne no e wo ba. Na me je me no nya anchechi. E nya yehu na de be si ya e nya yehu. Pajo wa da wa. Tame na beba. Ode man nkwasira kwa na mbra. Ene ya na wadwom kwan wa hefa na owo. Pajo de. Hefa na wadwom mo. O kas. Se de obedu ha na ya mama pon. Ma shaba ji ya ma shaba ji fa problem ba. Ofori wonne ne nkasa na ehunu mpacha de okasa na yem sasa mo na. Mpacha mo mfra branche na odi kan no soso ma ono so de sen. Mpacha Mr. Ben ono menim ne number. Din a wonim aye Mr. Ben. Mpacha Ben na menim. Ben na wonim. Mpacha. Ndi sesi a wo pese asamo no mom na eji ba no. Mpacha ono na ase mene ne tena ya mene ne ono ne tena aboso me se. Asa boso me na mu na ono na mene ne wo ho a nyinsen me hu se nyinsen go na carry forward wo ho. Me ma se mo nyina. Aha tobo we no wo de ne trade say Ben no. But so mantikro na mu na me wo mu nyina ye bi. Mantikro na mu woni we gya bia na wotwe nam kofa we na wotwe mi nam kofa we ne ehu calculation no. Ba so be na wotwe mienu.
Ben ne den ben na wotwe mienu ansana. Hello Mr. Samoa. Mama. Wo so o cheche mo akere me. Kame flat mama bedroom fia. Na fa block yan batin fia. Yo, yeah, chen. Okay. And now, yeah, nti uni we jai na di se na kofa we. Me ba cho ase manti na mu na manti kolo na mu na mesane Mr. Samoa. Manti bia e na ochi say. Ba cho na wotwe mienu. Manti bia e na ochi mienu. Ai na wotwe mu nan. Na ochi nine. So uche mu a say na udi we ho say na di we na ochi nine no. Emu say na di no yo. Me ba cho me hwe mu a me ne ben ni jaye no be 2 weeks. 2 weeks na me di hu Mr. Samoa nti Mr. Samoa no so no e ba say 2 weeks dey ko 3 weeks mu ansa me hu say menyam no Na ubu won say edi say na one ben ko dai. Adishima we are saying shada nya fair sir. Life is never fair. We are saying shada nya fair. Obi ono wa wo mienu a bibi akọ nani nti wo tena se asom awrade. Ma me kro yi a ofisa futufu a ewo wiase o nyina na ye papa. Obi o ha wo tufu mu akodech. So sometimes nipa bi o ka asem ama ne nya garbage in garbage out. Emwo. Ma me a wo tu no fu se twa ho kofa bema na bema betumi abo. Sa ma me kro yi aso na eyi na amai. Enti Mr. Samuel se wo fa dropping aba. Omra na yenhwe because esi a wo se yenya ben se bompo se yenya DNA a wo se ben beka ho sort ase na yenya ben onim ne fie okuma se bacho mase em baby out so na oba ukrom ho ano ne obeda so na mre ben na oba krom ho ohun ne mre ben na oba e bacho na ne ma me si ne dan bi wo ho me se mre ben na oba na wotwe boso obedi na dodo wo ho obedi na say yes adan no obeteki be 1 month na bibisa ni nyina na ne no ho be ba cho no me ne da ba ko pe ti me hu ne yere na nya me number no ya ofre me na man kọ no hu biem. Okay, but once I won na da bosumi kura ba ko na mu enya ono soso kan ho a na Mr. Samoa be kan ho a nkeye because say ye na sanya Mr. Samoa hina na ade ko ana be ma otoso mi ensa ho man ba cho da bi kan kure wo da bi ni emu o mere Mary my ready say me bo kan kure wo Samoa twem no be ma ba ko su bai man ba cho da bi Mary kan kure ma me una abe wo agenko ama ye kanu kure ma ne kure ne naedi na mentwe meme nyina samples na ye nhwe na ye hunu akoda ne papa Mr. Samoa twa mu no ba ko bisu bae Mary, are you ready? Back no buy no so they say. Back no buy ne they say. Man pacho. Ba ko nan tie. Ono na ye last afọ. No anu no me ne be ma bia na biem. Back ko dey. The obey. Ono no die. No ye me find my boyfriend bia. O akra na emomo no no die. Eye week mu say. Week mu say. Beba so no me ne ye bibi week mu. Oh, na dia na say e month mu na ye denyam. One day, just one slot. Na dem. So week mu sa month na ni week ni mu. Beba so month na ni week ni mu no. Month na ni week ni mu. Ni week ni mu no. Na ono so former boyfriend no so bae. Beba so. No, ono so boy. Ono kwa da me de tu kwan konkran. Ho no ma me firi ho no mo bedru ye na na me hu se menyam. Nti na che se. Nti sa mema mi ense nyina ta month na omo na odae. Na konkran, na abaye, ansa na hu so wonyam. Beba so last ne ye nkran ho na me de firi bae.
Ah, when you go down, Sabu Seminam. 2 by now, Behusa. Now you see. So, I was just a man, me and saying, you know, Minyawo. So I say, some me and saying, you know, Minyawo. Na ye share say CCC okay say you know okay I'm gonna bring na this agronomy okay why met this agron CCC C nana ko kaka bunkutu prede e mami e pape e boom fire it is all ya agron ye be no. So, you may see nana ko okay na ya she me but the akra de na chi bi ni hobio omiensa na okay that's dramatic nti no I was saying nya mema miensa ni nyina na mefa ho ka no me ma ontu afre ote mefa ho ka no ma ye DNA na akoda bema fefefe oda hoi pacho du me condition ma me na asa akoda no awode no na yakoda fefefe oda hoi wo nda ben bacho kwada ti ya obia bema bia ntu ni din na aka ni no friend ka chense wo ba ya asa wonyam bacho da bi ono de wa amana amane sa asa wonyam wo mo na amane da se ono no me di ja madam fu bi awaye se minua me ne wa akra ho na mbeduye na mbona mane se na atomio ene uja fon kasama me se bibi se atomio nto ne kasa be si sa abre na ho kira bam so maton me fun me pacho ma me mbitsaw your friend say wouldn't usma wadamfo se nkrani no nka nche se na abo wonyam se na aba na se chese pacho nka nche ne se nyinsen abo na onyanko no ka se na oso ne be kasa wato ne be kasa be si sa abre minti pwi biem na me na woni baby ote won kran me pacho ukoda ne fie ho nti woni baby ote won kran me pacho ese no ye na fashe na maybe sa wo say woni baby ote won kran me pacho afashe be no ye me pacho oye malam I say oye ayi abusa sister fasi wa mame me Christoni and o bika sampa and am yese koda o malam no da na ye Christoni and I want to call and am de na just obi ti fie ha na obi tie mi no nkwa so ra won ye wo your bonsam ba within a month only mama 3 including nakasa nyame ye ni sulia onya bolego untu nyi nyame sulia unso bia yi nanim na oya mema sama mo ayi ya spiritus fo no na mo twa onya krada pa ena we wo edwan fo ena odi be machi odi be adi chama esi anokura na piepie ye nya mema 3 enti se ye ntwe sample no na mema no su bia be ka ho enti malam no bebi o won kan biara ye betimi akofa ne sample ho wona na woni be bro no kura wote so me pacho wo de nka na mframa because we ye na adwumanti your friend say me ye no be ka so fe no wa kire bro no wote so ye be ko sesi awrade adaroma blueprint adaroma ye wo home service kit at least obetimi afa sample no na akra office fo age na kumase so ya to so ha Mr. Asamoane Ben anambwa Asamoane so nim ni fie unim na adwumam e pacho me nim na adwumam na mum akwasi ase hono na nim ni fie but na sa hono nte ho ana wote ho pacho odi akwani abatem bia wiki bia oba ho nti aho na ye benya no on de kumase ha na owo nti no owo o stay ankasa na wo stay na unim ni fie kumase ye be da akotwe ne wonsuo adijama kwai bia so se DNA ekoso yedam live ewo Pimsan TV yedam live nti mo 2 days 3 days mo anya Pimsan anhwe no enne Pimsan edam live pa sa so na fans of Mama Effe all over the world DJ Amofa ono a ede atum live amaye pa Sankofa Radio takrade for mo so mo dem 98.9 sa so ena sister ma beauty bomsu gate odi atum amaye ho live sa na techi minds wa connect ye live for amazing grace a connect ye kokobra say odancham say Saturday na say ye nti emeja no atonsu bokru
Okay, yatipa. Bishop Collins TV, wafire life pa. Solar FM, dun for more. Almost so at the year atum. Confanatre, midwifery school so. Also, ma connected amaye pa. Eno hima wine stadium. Or also so at the Ines is trusty buses no. Sisia de eco high tech or bread them life. Ufa long distance bus bia yet them. Mama Tess was sunyane, Mama Tess. Ebi atutum amaye pa. Prestodia Ghana, Kumasi n'enkranyina edem. Afi agogo market edem life pa. Mamini bi enkasa. Hello Beatrice. Ma. What to say? Ewie. Ewie de boko, sinye boko sa. Eh sa? Den do aba. Ache me a ran to I will feel so abofo. Ena no oba ya adwuma ngo no mi ebedi nkomo. Ani ho abedi nkomo. No one ye free. Oni ho am ye free. Adwuma ye phone. Oni mo ye free. Ti no oba ho no me di ebedi nkomo ti enem e mo ana oba se me pe na me prince. Ena me ne tena. Mama me ne nte bone so. Ti ana ni sen bai. Oje wo hwe ni sen no. E ma me wo na me kotena na nche wo ni fie. Iti Na nyina na odi sua adwuma no. Me pa cha me nyum na me Odi ko adwuma, okay, that's fine. Iti me wo ye na ye mu operation ti edu se me ko no. E no akọ me madam na madam se matina fie a chentin. I just will be trace kan kakra kan ho. E no sisa na madam akan de na wontu ya. To me ma misika ma me de adudwa. Wo ma wa first kan na ma me. E ne etete wa na nyi se foforo sa bai. Iti me nyum no lockdown mu. And I knew Santa Bana, to my some year, Bassa. Now, the two Mrs. Tabaco, themselves with Miss, and I'm sister, no, she am a Korean Macy. Some son, our neighbor rich in Casamamina. Nana will do my say. But your mom friend, mammy. What would you find across your friends say? Nanayo. At your mom friend, Nanayo, and mammy. So, an in Casa. Now, when you do my no friend, no one in a baby. To an in Casama, when you do my no friend of bar. Marcia was Sophia Samai. To me, who ya minya to imagine or cast them in Ramakan, Marcy has said. And nearby. Nearby, 3 months, my crowning yard 6 months. And no crime is a war, or share you more, baby. I'm a fine bag free for your coin and no one. Or doom the phone 4 months. One friend met me friend as well, Mignano. And I'm the 2 of my morning, and any Brahmin will be also a friend now, Winnano. And I'm didn't know Musa. It's a woman, no one saw the phone. Oh, friend, unless I only make a sound beside Miss Cassama or say, Mayba. Miss and do discuss it. I know I said, do the phone. One friend won't put on. One was a crown when you are not a crown when you won't few cry. Who are doing the phone once, so, oh, friend, so I won't fat. But friend, I'm my dear crown, and I am picking a quarter. It's a mammy Johnny Frey. Mammy Johnny Frey, I'm a friend of crabby. It's a woman, no, I saw on the phone, and I'm not on the phone. Now, you're the who's was a phone. Me fry a cock and so on fat. A cock so on fancy. Me and I mean now knew you about a number, and I'm fair can say, no bread jam in crown no honor. You did him cry, I didn't miss you, no one friend. No one can churn is a ya one send this car. But when you are a friend, a dear or befa. No, I can't say, be say, woman is can no send this car see when you are so. No, damn my. Sir, a woman who I said on the phone. No, my friend, you are not catching, say, no, what I be more. Or say, maybe I'm a crime, and say the warrior, and I say, maintenance, and no one on my bear, me Thomas King can ambition crown. Bear 4 months in the Timon Quay, you may be. Midnight, I saw Mississippi. Mitime and Antiso and quote has any a cherry cry. This I'm tenacity. Was so on the phone, my friend, a catcher, and Ubusam said, and when I'm see there be on Honoi. On confident new parameter said, me boan, I say, no crane I make, won't see her, one saw one sending craniska. My friend saw was on the phone, our friend, I won't fat. When you saw my friend, I'm a decent as soon as when you are so family called him. And tell my jaw, woman, afraid. So I'm crying, but did you mean I am that you never send the bed down, Miss Ramo? One, there's a more friend, and I'm not chance won't turn any machine money. He said, dear, my bread. How many years? 29 years. 29 years.
One go to train some Marcus and Depot. Me sister ne boy na me am so me toni ensuo na me to to me ho ne ma na hairdresser And now Ukusia hairdressing. Na abrante no Obama adwuma ne mu bedi nkomo. Nkomo be na ya woni mu bedi. Na woni ga ba ko na etifie. Iti no ne ga na se omu di nkomo na ye nyina ye esere. On de joke sunko na ya na obeye no adwuma m ho no. Obejoku ma mosere. Me pa chan. Enye no ojoku jere. Ti sere ye. Na cheche wo were. We de o sere nye ye. We de o sere ye mfa chomo nya na ya. Wadum no phone no. So na de no aye biom. Sa no tie ma. Sa no tie. Sa no tie. Nti ayi salon adwuma no. O master wo so obesa ajewo. Me pa cho ye free ho no. Mo free. Ye betra ne nchen wo Asofia Saman no. Na beta nche wo Asofia Saman dan advance so obeda tua. Me ma me abefa ye free ho de aba francho. O ekonoma francho. Pa cha. Nti ubasa otu adwuma no so wo ho ana. Usua treye no. Usua duru he. Minya 1.5 year. Usua duru he. De na wunim ye. Obi atre adwuma salon obi atena ho adepam obi atena ho 4 years ontumi nsina kwane mpo so usua duru he utumi ye den Metima twitire metima ye washi metima shi. na nipa sa na twitire enipa sa na betwe wo muti so ne bonso metimi abo o musua ne bo nyina ka ho ne bo de he ne de ehwi hyem no ana alata ade de nwi hyem ne bi utumi bo style bia ma shi utumi bo nkwada de me pa chan utumi bo nkwada ti me pa chan ani ade na uma yen hya ase wo na uma yen hya ase wo ho no na ye friend se nkwada wo mo area ho no eduru Saturday any Sunday wo mo nti wo ba ko bia 10 cedis ba ko bia 10 cedis utumi bo 3 kra wonya 30 cedis utumi bo 4 wonya 40 cedis na uma yen starting yesa ama adwuma ne de ne manage ho ya semsuan so enkola no school kom asama me kan wonte me ka se kosu edwom se wonim karo boy na wonim kwada ti boy na ama yen fa nhya ase na wo mmon kwada ne ti kakrakra eno no hia saloon so ti ase wo fie ni ma na obi store anim kra utumi de akonwa si ho no anse ye beye board kitwe bi ankwada deda so mama ne abrante ne mama eni nkomo hello. Hi. Good afternoon. Afternoon. When come from na tree? You patch up. I see. Na said we ye hi. Now you saw them call hi pao. Oh, that. What you say? What you say? What you say? You patch up. Na ya way. Remember. Mr. Me no one kasa. Se wutie radio dum radio no wo hwe TV so adomate se obi si oba ne nesi ho no dum no mete ne nka nti ma me ne won kasa na ya owen Me pacho ihu no sa wo hu na ya da ben oh na ya de ni be 6 years. Best 6 years na hu na ya be ma no hu ne 6 years ni wo hwe mu 6 years aba acha 3 years 3 years ni na mame me pacho ayi 6 years na ke se wonte wo ba ne nka kra Me pacho de na wonim sa wone ababa obi awo ye fa ne bi B. Me pacho le pacho say you know me oba na wone na wo wonim no me ma be bia wo ana me mami ana oba ne jina ye wo line no twetwa twisi jina ye na ye ni nkomo ma na ayi na na ma me ne no me pacha ona e ka say me pacha na wose woni mu
menene ko ho ayo nya ye na menene ko ho no ɛna odi hu me pa cha na wɔn hyɛ dan fa wo nkofie nkɔkyerɛ no me pa cha odi me ko ne so am ho o ma me ni abofo ho no mu bi tubo na na ya maame na ɛkasa no me pa cha wɔse wɔnim o ɛna me bi sɛ bɛrima no mfa wo nkofie nkɔkyerɛ sɛ me maame ni me pa cha ye ba odi me ko ye ko aye na ma me ne hu me eyie onye yi ana eyie na ɔno na ye eyie na bɛn no me pa cha na ha na wonye yi ana ni da fam a obehu o mo mba ya na so hu ye wi ankrofo ko dwanto de bia cause nipa e bai won kan po se wo serve we ana sa wo yese eyie na se na akohu na na yo maame ba efie de wonim no oh me ma odibim se wonim no wonim na wonim no me ba to wonim no ho nipa to eyie no so nipa be wasam na wo kana me fo wo so nanso asa wo line ni twetwe ti gina yie position ho yie twetwe fi radio ho na TV ho na ye ni nkomo na me ko pa me ni asa anu ye fe ne nyejuma ba ke wan anyejuma o mo ho oh okay and ya nhwe esa me TV bi kakra na yo aka kire oda se woni oba bia wotu ni waka na oda nipa ni ma na oda ma na me so me so ni bubugu ni ntimi na ana o so me oga te fe da na me nyejuma oba mpacha tobo na yansan fra obi om hwese line be ye ya mentehwe pacha mo kate na mo fra ne bi na mo ma ne position na wo ye kakra o se bebi o no network nye on position ne ho na ye ni nkomo ye san e be san afra obi pacha mo fra no na ye hwe mami na o yare me pacha wo se obubugu ho pacha ne de minti ni wo yare ya ko hwe ne da pacha de woni be ma na wotu wonde nkwada na akɔkyerɛ ne da me pasha panini no onim no ketwa no onim wonde nkwada na akɔkyerɛ ne da pacha de wonde nkwada na akɔda na ase da panini no wonde no kɔ eyi no hu no pacha oh my god that time no I was saying no 2 years no 2 years sesi abe me ye dwane ne maame na yebetumi akɔdwanto a ɛwɔ ne ho na maame susu na wokura wonim no na ɔno so ahu wate sɛ ne ba ne ɔbaa bi awo nanso so onimu wosi hello na sesi ade ayo ho okay sesi ane esie bia no unsa mpesa me gina mfimfin utum se abaya no se nadwene na wo fomo se dan wontumi be man be ka che be bi obeka che so ehun hia but ufacha na mame wate acha na mame wate mate is wawo nkwada me na mawo na mema wo oba ba ko be ma hwe na wo so fe wawo oba ba ko be ma ba ko dia na na ye wadwane agya na wadum ni phone ye kwan be na ye de be hwe nkwada yi and say I get this in a post I'm not doing question as a bad nti ọsọ ọba mma mi hu nware ọhụ a na ọdị nware ndị baa na ọkacha mi sị ọsusu wo kyerɛ mi sista no mi sista sɛ nkwadaa no esusua nti wɔn fa ne mame mame sɛ o nti nkwadaa no sɛ nti wo hunu mi ba na mi sɛ mi ba na ɔma ha mi akwadaa mi ba na nkasa no ɛna ɔne mi na tena yɛ ɔne ne papa na tena yɛ sɛ ɔbaa no bɛka ne kora akyerɛ wa ɔne ne papa na tena ne papa nso so awu akwadaa no ne papa na tete ne nti ɔsi ne kora no ɛnyɛ ne maame ne me na mimi sɛ na yɛ yɛ a me maame firi mu a ɔsɛ na ɔsi yi o ana ɔbaeɛ na ɔde ɔbaa yi baeɛ nti ɔbaa bɛsiri fila ne kasa sɛ ɔfa nkɔlaa ne mmerɛ me no ɔsi yɛ ɔfa nkɔlaa ne mmerɛ me ne nkɔlaa ne susua na me si yi o mewɔ mu a na me san filɛ me filɛ no a ɔsi bɛrima no aba hɔ na me si yi o afɔ ɔbaa ha a ɔsi wɔbɛfa ne nneɛma sɛ ɔbɛtontɔn ne nneɛma efiri so no me so me ba no me filɛ na me hu no na me so me yare sɛ me yare na me yare na sɛ yi kura hyehyɛ me nsa nyame adom sɛ
sese me hu aye me kakra nti sese me ntam hwe ti me miti wo sese kra no me obi am no me bibia ni a eno anse me si ho nti oba no no ane fort nti se ya bia enko pe maso a enke wo ma wa foka no aba so aba wo de hu ha so Bidiri said ya bema no kan say nya ne maame ne no ne papa na tete no bidiri so ka bibi so e kire no na eto ne tirim ba ne nyina mu fa kye me yesa wo yare ne nyina mu fa kye no ba wonti oba no ho popo yesa wo kro we so ana kro we so da da sisa me maame wu yo no oba ne bai wonti ni na kransi na ne no ma na wo ye ho ne ye be fe na fe sese kra no ma no kra edum no ma na dum ya fre na ne no ma edum oba no so sesa ba ne brother ba ko o ha na obi ne line na ne brother fre na wo ma na o me yesen What's the man say? Aye, because what's in the brother be or no money say. The man or look at who on your age. And the 18 na atu ejejemu. O mi susa. Mpanyifo kakra wubu o ma so na hwe me ameyare o mo hwe. Okay, o ma aka ni susa. Nti kwan bia so mema Eraba na ba ho abesraw. Why? Na mi da se nyame anim oba ha sisia na. Me lo no se kwa me nya bi ma no. Sisa me dan obi. Enya hwe, enya skanti na oba. But at least when the nana no oba na wo hunu nana no. Said almost city here. Why? Why? Matis. Okay. Tuti oba nka so na wa mayate nka. Why? Matis. That's it. Na just aso no kra no condition o wom na enye. What is o yare? Acha. E na nko hwe ne da. Adishema ne ekono chese edi be ma na adwane agya no. E na maami o so obehwe no. Maami no susu na sesi o yare a wontumi enya ne ho hwe. Wo maami o ho. Acha. Wo so wo maami we. Maami Effe. Na nya na wo so maami amama akotena afranjo no. Menim maami nua na te ho. Eti afranjo ho. Acha. Say ejebi wu ejebi ti ase. Me that's meba adishima meba na me ka wo say I insure 104.5 yes I eda Pimsine TV live na Mustafa ewie ndondom o me say me di bronya Mustafa then I do a bit from Adanti Dompase I'm sampa. Many may yet net here. Okay, what Eti a dance, Lumpase. Anna, a hoddy yeti, a cricket where we are in sign. A hoddy yeti. Your fun is sign. I am sign. I am sign. Oh, I don't say I am sign. Minimum. And I told no say, Memen now and now I said, mean, and then. And I say, Oko man can so. I want no waffle. And I'm easy come on. And I'm a throw on phone. And no throw me throw me number in our can. To draw on yere on frame. Namen Jenny Papa and number, Namen Jenny Mam and number was slip. Namen friend, Tia by and your matching in number until you number nibi. Amen. Ladies can a man and Okoe. We hear why no one. Me and why dear. It was your phone. Oh, minim. And I made the coy. And I may say, me man now watching in Swanyere. And so. And I may 2 anos so. Until me 2 anos so, sir, and I'm could do no man crans for foul. You could do on man who gan. No, can't say. Me say foul, me say new only. Not foul, I say. Oh, no, Kusasi Casano. I could say, Cassa. Foul. Only okay, Montron to a man. Okay. When you and I made a new fan in general. And I first him, you know, me to Baho. When ye cacra. Oh, and you look at Ben PSA. Or 33. The 33 in 1 year. Now, so was I. More 44. Yeah, you saw. Tea. Mother. Money, madam. Madam, to me, you should share this. Now, one in funny. One picture.
de ne picture ma om me de picture picture mo fa picture no nto ho na ye hwɛ ye friend say ne din Nafisa de Nafisa Isaka Nafisa Isaka ne papa di Nafisa Isaka ne papa na di Isaka no no nso di Nafisa Nafi what is say where kokko what tintin kyerɛ sɛ de wo me no site no kura ye pe wone the size ye pe na wo se wo ye tintin no fa say yi ade na me hwɛ wo tintin na wo kan ade bi da wa chi fakuta na me hwɛ wo tintin na Nafisa wo ye tintin te sɛ wo no pa jo mo fa na picture no nto wo na fakuta me nka sɛ hwem fakuta sorry asa me hwɛ wo tintin na so wo ye tintin te sɛ wo adesma ma mo hwɛ abrantie ma me sɛ wo ye tintin ana wo ye kokorowa ya wo se ne yire ne ye tintin gram te sɛ wo no no mo hwɛ na ma me na mo fa na Nafisa nto ho na ye hwɛ Nafisa sɛ de wo sitie nti wo ye tintin ho oh se ni pedi ni kokorowa kan ho se me ye kokorowa kan ho nti bi mu wa chen me so wo ye tintin ana ye kokorowa oh me ye kokorowa na so wo ye tintin te sɛ wo no oh se wo no die adesma ma wo din de sɛ Mustafa Haruna na ose na yire ayira ofifie na wotwe mienu nie na wotwe mienu nie na oba ne fifie so wokɔ mankranso ofiri adanse ahensan so wokɔ mankranso na mankranso ne den na ɛwɔ hɔ ne wafa trase ne wafa na ɛwɔ hɔ na ɔkɔ yɛ ɔmae nti mesrɛw ya de Nafisa picture no beto na ɔkɔ na mo ni problem bia dabi last nkɔmɔ a mo di yansa na wo fifie ɛsɛn what's last nkɔmɔ a mo di yɛ twa to a na fifie nkɔmɔ bɛ oh na ye benada na ye benada na ye di nkɔmɔ no se obɛkɔ nkɔmɔ asɛm bi ha wo da wo ka sa agro Nafisa adesma ma mo mra nhyɛ 104.5 yɛm Facebook na bɛhwɛ Nafisa ne ho fɛ masa wo taste o na fi picture ba ko Nafisa na da ono Nafisa ne one na wo say ya wo tu ma wo tu na Nafisa onyin ze be me bi agye no oh za only be me bi na agye no be me bi na agye no because Nafisa yo ma mene Nafisa brother ending come hello Haruna me patcho Salifu hi madam what is saying me hoye na me patcho na fiwe ma kunta frɛ me ka kyerɛ me sɛ Nafisa kra ne sɛ wɔkɔ ye wɔfa hɔ na wɔkɔ no saa tɛ ne wɔnkita phone wɔyɛ sɛ wɔkɔdu hɔ no mu a wɔbɛfrɛ no na nsa chi wante ne nka ene wɔyɛ sɛ ne wɔbɛkɔ me wɔfa hɔ no mu akɔhɛ sɛ wɔkɔdu bɔkɔ aka ne nyinaa sɛ wɔbɛkɔ na wo wonte Nafisa nka mente ne nka ne ma kunta ka kyerɛ sɛ wɔhu baabi a wɔwɔ na ne wɔka kyerɛ me sɛ togofuo bi bɛtena ɛbɛn wɔ mo na togofuo no firi hɔ nom no ɛm sɛ Nafisa firi hɔ na de kyɛ ne togofuo no so firi hɔ na saa tam a togofuo no wɔ hɔ nom no wɔ mo wɔyɛ aduane ma wɔ mo bere bi kura no na tam kɔ bɛsɛ anadwo bɛsɛ 11 boy baako hu sɛ wɔ ne Nafisa te hɔ ti wɔ ma mo wɔne ti wɔ no nso yɛ mu no Nafisa wɔne wɔ ma Nafisa wɔne ɛna breda no ni na ɔne ne te hɔ no aha obi yere adentin sɛ wore ne kwatena hɔ ma ɛkɔbɔ anadwo 11 enti efiti hɔ nom no na wɔn wokɔ afuo ma Nafisa endi na chinkɔ di Nafisa kra sɛ wɔkɔ yɛ wɔfa hɔ nom no adekye na boys ni so firi hɔ ɛkyire yɛn so yɛhu Nafisa Fisa to wɔfrɛ me bɔ mamane ɛna me yɛ sɛ wɔn so yɛ mfomso saa tema wo hu sɛ wɔne bɛma bi ɛtena hɔ no ma abra tam kɔ no adentin na wɔn frɛ yɛn awofo no mom ne yɛn so yɛn tu no fo yeah na wɔse oyɛ papa eyi bi ne wɔ hɔ no ɔba esirem nti wɔgye yɛ number call yɛ no number nso yiraayɛ nti no wɔn nso amɔ yɛ amane no bɛpɛ me na yɛnhu baabi a Nafisa wɔ ne nka wɔ baabi a saa sepa wɔyi fila na mepɛ na ma mebisa wo sɛ
and come up bay last on comma, Mudi, and son and a fisa, a free, also corner me man sika. What is how you feel another? We are smart, I'm your hurry up. Oh, sister. So, when I'm your hurry up. Oh, no, dear, say it, Tioda. Na visa na da so no so da o ko no sha tarebe o se lazy be te se wodi ne duku sekete ya yini be o ma se ma je lazy man ga nye bibia fa oh no se lazy be eye den na akote togofo no me ye den o mo ho oh no mo do pa o mo do pa o mo do koko ai bia wo de ufu ma ma no ma do no ma jiska na den na visa na no aduane ma o mo was me de na no kore de me de me ko fu ma enye nyembre no no ama o anyembre no pase ya me ko fu ma na wona na fesa maka no ma ye na fesa ukwe fo nko bi o to onde o so nko bi da nyina dabi ye ni ye tikurate ana be fa da nyina ukwe fo dabi no ye kura no ye okofu nti ye ba kuro no ana so wonko oba kuro mu no o so onko fo nti no ye adwuma no ye adwuma no ye oye de no ye kuku oye kuku no ye kuku no kura no boka ana o jae ono kuku boka o boka pa sa ana ye boka pa na makotia no akotia na ede na akoti togofo no won so no ti o mba ya na obi bo mama de se o mu meyere no mehwe ne ye ana me ko bo mu mane ana mo se o mu nko obi base no ko no ko nti me pia no mu ko na wo bo na visa wo dabi mambo no one ne ko dabi man ko humpo togofo na akoti o mu won me de man ko wonyi ni se togofo yi unsa na visa fifi ade a chia na togofo su ko ye ko ye wonyi se o mo de ne ko me de no ko da me de o mo de nko ayaka but we bread eh na visa man friend na visa bread ya enka we nyina wa amboso eso me bisa we say the last nkoma mudi ye eye de nkoma ye di ya ne se opesika na man iska no so okoma nkran so se me de no ko da na me de ni trim de me na me fan bene eni patiri ante sa brofeu o de aje won sa brofeu won pay mu a woni ma abadodo ewo wonni ma abadodo ewo brofrem brofre bi o ha wutwa sa anketo na aba me ensa pe negum ebi susu de ye chawo sa na ni patiri tie so woni nza o yiri okotogo aso waduma nso eni o na ati o ma togo fo na me yese omo ye fo ba ko ho omo ye fo miensa na ako nia ono ye aduane ma no woko on de woko what do you call I put it to you so what do you call ti wo be dey wo betimi akotogo ho na woni we ye di nkomo woni de o ha na di nkomo bi san o me de o mu ko komatifo no am kas no me se o mu ni mu ana ye se o mu fa number no so ma wo se no o ma mfra wa wo so nya wo so nya wo ma me ne wase be man kasa na sisi anybody has come na ye nhwe kwan a se be ko Togo se be ko ufri me free boko okay ma me ne wase be na fi papa your friend say Ishaka no no mpa cha oni wo free nti ni abema na kasa wana ni abema na fesa acha wana wala ina sino hello Nafisa mami. Yes, hello. Good afternoon. Afternoon. I want to say Ami adumo na we. Fisa want to say Obi ahu yo na muso e. Fisa we. There is a nimba bi owo. Mane. O say ne mane so we. Ne manu kra ni. Ne kwada no boy. Meso wa pi o hu ba bi owo. Kitwa no koe. O de kitwa no koe. Na anamo be na motu afa ho. O say anamo be na motu afa hu aye hu no ho. Denti ntimi tu anamo no say ye wo boko na ye kasa no na ono ne kunu so na ye wo staff ho no mu. Onti wu wo boko. Nti sesi ye wo boko. Ntimi ntu kwa so wamba. Nti wamba na ne kunu frɛ sɛ wa pie no yɛsɛ yɛ frɛ ne kunu saa na ne so ɔno wa yɛ nhwehwɛ mu saa ohunu enso yɛsɛ yɛ wa bɔkɔ asɛ ne so oni fon a yɛbɛ frɛ no
So free a boy on any kunu. Or one flame. I'm my young woman or number. Nti same way by na. Ni kunu this ally in the fray. And yes, we are young Musa, a woman. Ma enche bia ye be room Adum TV na asam na ye ka no kire se eni eden na kire se ode ne fit mu ba aha no wa one mu ankasa da nti na wonim ne noma as I say na face papa free mu ahu last year no na me se utie me tie o pa na face papa free mu last year Isaka no na omo ba one ne kunu be ye ayi no kama na omo sa ko and you almost are quiet, no, actually, I'm afraid, and so I do maybe no more afraid. I'm a young who saw my number, and the number I know what the friend is just near flat, and that be no more I doom. That him son a case of free new couldn't channel, and a new couldn't this ally way at the prayer. I want money to me and Sakane, Nickul number, no, until I did here be I a friend. Near this son, one who knows so who I young if you move, I say, no cra so hu no se Adum TV so ni Nhyira na ye de ato the DSTV so Go TV so the Pimside TV so ye de na fisa pages atoto so said de be ya obi ahia ne ba bia obi hu no ba papa no ka asem bi se enkrofo bi be ya adodo bebi omo wo no na oye aduane masa amema no se na fisa free fie no na de chiye ena mema no sumu miensa efiri ho so osusu se ebia na omo na de ne ko omo so omo free Togo ne bag eba ha yo ene ye bompa ya ni ahwe na mo fa nkwa yo na obi anse ni anse ni a ye be ye na se sia so yensa ye hia na pa ase le ko yo ko no de bucket to an ko e we Japanese no de keto an ko ye okay, mba chama yenyi emfisu na dede na no ode. Haruna. Sesi a wa bedru ha, wase na woni phone ana. Na bi na phone no na ye wo bi always say o metesan ye no. Na ye de to na kromfo mba wi ani nyina de koy. Hana mo sesan ye. Me say always say na chechepo no. Na ye watache ne bi wono mo wi ani nyina de koy. O akromfo be wi amfo. Ti na wontum unya no ma. Na me nya mfo na ma ne mfra wo nti me ko no wafa no na me ko jeje na ma no. E de friend. Na sesi ayi adishima mama kwa ababiem adomfo asan aba mama kwa ababiem enne cases miensa de edi kan ye be ye CCCC na nako evize ne be ya ada ne naso osusu se within a month one mema 3 ene dae ti won shada pa ennim be makwa wone ne wo ye inti no ye nya baako ne se wo adwuma mo obeba na ya hwe baako so ye malam ewo enkran ena baako susu nia ayrohu wom ne se nia wote kumase no ono a boy ne maame ena ka kire raba ne se onko pempona na ne ba bepe no no opene so eso nyinse ne bae na ayensam pii ntini ye hwese ebenya mema miensa no nia ye DNA ne ehunu nia ne ba no no de otime nchen ha susu osu adwuma o na be ma bi aya obedwoku wo adwuma wone ne enyem ye okotena ne so Bema no ashimbu sumi say 3 years. 3 years mkasa busumi ansa 3 years. One na wo 2 wie no bema no wo kwa adwuma ba 3 years no wonim bebia wo wadum ne phone. Case atosumi ansa abrente na mene ne kasa one na yere efisire mu abetena adansi dompo ase adansi ahensan. Oba na frifie na mebisa bema no den komo no mde ontumi nka. Ana manya fila ne se Tana Togo fo bi adodo fo bi ba pom ho na ono no kwa efuom a na na yire ne ye aduane ma Togo fo no oba ne kra se wo koma nkran so ade kyen ya na mema no so firi ho nti ho no me suspect se obi edi na kokko Rollins na kai you na yawo that time oh when you're 44 years nti na yawo no oso obi edi na kokko Inti meje di se mema no ana one menya adwen se mema no de oye no because uko hokote ne won ni no anamboa na wo hwe o betumi agi ne film sem
Obi me mo mbetumi age oba. Ombeje no. Ombeje no hu. Omo ya tente gram che. Na be nye se tenten gram. Se die oba ne ye no. Odi ase nti oba ne ye den. Se onu omo me ko fuma no ye aduane mo omo no. Ono no nti na omo ye. Na wo sha nkofo no mo sika chen. Dabi omo yo sika wai. Na de pa. Me fa omo ba de no omo do. Na me no omo. Oh, to me fa omo ba de. Na ni e den na wo yire ko di. Se o pe omo nti na odi wo ma chi ko. Ti se e den na we. Me hia no se mo bo am na o mela na me fa nko ma busiafo no. Na mfa nko ma busiafo no. Adeshima ma oba no ye frɛ no Nafisa Isaka. Oye kokko fefefe be sa de ne picture ato ho. Adanse ahensan e na wo. Okra se wo koma nkranso fi adanse ahensan koma nkranso kwan wo pa. Obeba be si kumase anamboa. Ansa saka nko straight. Obe free ha be si kumase. Ansa no wa fa mankranso ka. Na oko mankranso na chese kunsu. Na kunsu a. Ohene yire ekurum ka. Na kire se woko ohene yire mesese do adwa mayante wonko na yese wo so mapamo ti brabe yi wano. Yese wani dendende ade TV so nti wonso metumi apamo. So brana be yi wano na enkrofo nte wonka why baby awo bia Mr. Obra one of these days boru ha na yente wonka no mankranso ti oba be sikumase no wato so ko mankranso okay ti na fisa picture na yede ato ho no wo hwe nanim na wo twemu aflao border baka kire immigration officers e wo ho say why wanted ti mo amo hwe wadum TV so go TV so baby ano odwane frifie ne ba no how many years 3 years oba na bema okuta akwada o 3 years okay akwada no okofa bag baby ana dabi wan fa ba bibiribi bag size fi wura su america to ana bi no fi wura su america to ana uhun nneoma odi hihye mi hun ze odi hihye na wonyi ni se na wahwe ne nneoma hun se oni nka ma ye fa bi endika ono de na me ko hwe fi wura su am no ayi de wo betese ne nyina de ko na mpache se nneoma na aka ofie no ni nyina no ana odi bi ko dada wo hwa wadi nka edi bi ko dabi de wo yi na me hu ye no wa yi biem odi ofantare se ono na mintimi nkan wan kan na ko jana kan man ko fuka dabi na me jina ko station wa no furu moto ko he ayi awo adum passe se adanse se dum passe anza na Afrika ba kumase onti u jana kan dum moto no adeshima ma baby bia obehu na fisa wo se nebusua ne maame ehwehwe no ne papa de wa free mu ne brothers ne kunu ehian pa choto na fisa ngre na Nhyira bodo me nya this week ide me yam tentem na je sama hwe Nhyira bodo feza babia wo bia mesere wa abla na me ko kuma busiafo bia na me hu atome ada busiafo na hawo da bi so mu ha me ne ma me ne tetiriro ma me ne teti ma me ne wo ya berwa ne ba pani no da bi ne ka chire no ne ka chene na fisa ono no wo fa ta mo wa wo mo mi no ba ko afli ti aka na fisa aka na fisa nko oh ne ba ne na fisa tunen kraye kan wukrom kasa chire no kan fisa ba bia wo bia Mr. Wabla kan wukrom kasa na TV so on na visa oda so ka hwemani na ka wukrom kasa nchen ka chire tunen kra yo na fisa diga ka ba bia funkula mbel me fe ka kula ka fuken ka te ken ka fumanye bel me fe nti murbila wata fa murkula nti misrawa on fa na kam sika no krom ka na obete ne ntem nti babia wo bia krom kasa ne babia wo bia te wo fa no krom kasa nana dabi kan krom kasa no hu se woni abre babia funkula digan ka babia funkula babila funkula fa bento wala funkeka ba forso ka fumu ligrite ka fumu lema ka te murfukul ka den ka fuma la fuma songa nti mbel me fe nti noku mayoro noku pala mbel me fe me pucha fo nyina me de se on tap ti no ade ma bemansu wato na yire na enkra na ne bapani no aya on bisa na mame ase bisa de bia obisa ade ma baby a na fisa wo bia yemfa mpaye se ne ewudie abawi ase
Togo for a almost fine, winning no. Or do baby no Joe see her, winning baby Albeco. What command is say? Man, 1 million. Now 1 million a bit me did not do man cranson. On the man crass way, for her, 10 cities. 10 free massive common grand 10 cities. And a freedom pass one and banners. On say 200 times. I don't pass about 200 times. Or back my say 200,000 say. 200 cities. 20 cities. 20 cities. Uma. Mama, one baby, I just see I would I didn't say. Maybe I will be a Mr. Madiana chapter send no. Now, oh, send it be a common with Bushia for. Now, at Christmas, I said, no, you gusua. Yes, I said 1st October. Now, it's October, 31 days. And Chini Gusua, Eddie Baby, 28 December. Open so Bagana, open so holidays. Who's a ticket to buy a day around this time? Will be our title can be around this time. And him say a ticket to buy a day. And it's a ticket to buy a day. Open so bar. Ye bemount free ticket ma odiaba. And one is a wiki be no send it. Obusian fono. And then when it's a door to door. Ukasa wo yen say America cry the baby month. European countries in a canina 40 days. And so I be drew ye so quite cry ye be in your man no cry ayasam. So send this can more and be beer or Ghana. Send this can bra. Wiki beer, say $1, say €1, say £1. 300 and adiaba. Until by 28, you know, na 2,500 and winner. Nature say, we take it out, would baba Ghana, abe share program, because so stars and night with the stars, nibino, na ye crado, na waba. Most so I'm say, Moba in Shabodo to Senia, apostle continuation. So for my mea bay, yeah, or barber share programming, said papa na eba no, papa ne mami nyina na eba, but this time there, mama na aba, mama na ba ye be ye in Shabodo, na so aba. Na wabeka ye ho nti draw no 28th of December na ye bebobo 28 December na ye bebobo eni ti bomode ama wonsa enka bi na wonim ade beka bemo waya soronko aya cha osika Nhyira FM na chese ye hu se mama kan ye na wote ye eno ye tumi cha £5 €5 and then $10 nti mpacho mon send emra na bibia enye kama pa. Oh, Mr. Someone era no. Ntase tase na me monitor na mento me. Adesima ma monta mo chuku. Eraba na ye CCC no. Mr. Samoa aba na. Mpacho enne mpacho ma me nyama de. Producer money and Casa. Me patch family drilling set Bomodia na twins you with our company say oh yeah suku say we are sorry Bomodia na frewo na yen twins you enfema na ye twins you ma woni how bia ensuo no ansa na ebe ma start anom no Bomodia edifa all the necessary treatment machines I was say ye nyina na ya hwese ane eye ansa na ya start am wano ade a wo hia ye filter sabusum bia wo besesa wo filter eni ti friend 0240 333 111 wo friend ye wo koforidua ye wo kumase ye sai won kran koforidua ye wo wo bright fm ye wo ho enkran ofanko barrier ho wo mse sesi ho no aye kikiki kwan na ye nti but wo frɛ normal na baby a ye hye bia ye be kyerɛ na won soso kuma soso ye wo odium haya na won soso aka Star Health Clinic so say ye momoden a na ye mra titiri ye ya fibroid ha ye no ye ba within 2 weeks ye mfa sekan kan ye be yi afiri ho de ama afesu ye general consultation the general consultation no se ba se ese so call lab ye de ho na ye ma ko ye ma nko baabi na ade aba. Now you are what you eat, you are what you drink. And it's your bema dietitian or bachelor the way, time way, the way, no way, your bayana at the amount. A drug that could see me 7 to 5 p.m.
Kasua Sunyane Doma Kumasi Japekru Star Health yɛbɔ dendende frɛ na yɛmbuku appointment Emma 0249 200 555 na wafrɛ Pimside job training makacho sisi noa ɛna obi na we boja we last one nti ne yɛ mamo 3 days 3 days so 20th 21st 22nd ɛna dwumadie no ɛba so ɛne ti bɔmɔden anafa ho gyem na register 50 Ghana cedis pe ɛna 50 Ghana cedis peas and ketekete nkora ntimi ntɔ wodi betwa wanum ba we susu benya onsa no adwuma ɛbɛma ɔdada aduane be your own boss ɛyɛ kwan se kora ɛyɛ wo awodia ɛne ti be your own boss adwuma baako 16 ne ɛbɛkyerɛw na nam sɛ we yɛ no 3 days nti no bonuses bebree ɛbɛbam director bɛkyerɛkyerɛ nneɛma pii aka ho nti no frɛ na sɛne o registration 50 Ghana cedis obi ni wa frɛ saa nɔma a register a wonya problem da nti no frɛ me number we 0241 604702 and 0244 718557 o register ne ama o pin no ɛda ye be share culture center no ne wetua 600 ne kyerɛ sɛ won so wonya wonsa no adwuma 2024 obi beto ama wadi a ɛnte sɛ ne awawa tɔ edi awie na wo tafre wonsa Nhyira bodo no maka kyerɛ sɛ yegusua Nhyira bodo no egusua ye abo bia pese wo ye kese a osua preku nse preku so de srade nam ko a ene nti bomodin a wonim ne aye enne nanka mefrɛ eyi makoda yi a Presby University okoye nurse na mede ne ko sesisi o UK a wo ye adwuma nti nka mefrɛ no na ya kasabat na omo ye workshop nti ne bedru next week no ena ne ye de ne call Garden City University your bekasa rejoice ewo ho erade ada Roma rejoice sesi a wonya teaching appointment wonya teaching appointment wo wie university no ya fa no ochirade ewo secondary school ni nyina enam wo contribution a wo de bae nti ebema omo nyina akasa ma brain tie ya wo ye information DND IT ewo KNUST da ben wura ha no Monday no you know yama product bebre presec boys so ewo ho mera be ya wo ye pharmacy ewo turkey wo ho so inshabo do amaye akrachi for any product bebre into the bomodin na wo so the list abrami sisi a mebobodin no but 0550 068822 na chesa wo sene ni na yense ka yenim se covid ama titu abroche for modwuma akofom nanso wonim wo ya ne rade ye ma enu nti na munjae eyeda no ena wonim sunsunsan so se de esiba enu nti na munjae da no promise do se enye aduane kwa ye aduane na nya akyede enu nti wo ya na eho no wakora bako 25 na wo de ko center hona ye redemption center hona ye gigi nneoma no eho no na chese wakọ no wakọ register nyame ye wadoma benya TV ni so enya ordinary TV etikopo no we smart one eno nti anase 100,000 Ghana cedis na wanya deep freezer na wanya na wonso so wo de ahwe how far ye sha 16th October ebewie 31st December eno nti bomodin a President Chako eno na sisi obia de twinese eno nti bomodin a me se me Virginia Bonten so one of their supermarket ena me remu ewo Target ena me ko hu bidie pa yanyam ya package esiwo me say na what is this come say ye de twi ese ba ye Ghana for Unilever de ye de bidie na fra paste ni dada nya fe na akoto bidie yanyam ya package na wuti adura na de abom ye de afra dada aba afro kwan so ye no nko a ye de nneoma ka ho a ebema wo se aye de wo se aye fe ade ba ko a ema oba ho ye fe wanyini na wo se efe you know udu ba bia yegege wo so you to President Chako na bibia ebeko so kama e de amount Christmas yesisem ye num cocoa drink e top choco anopa obi besrawa twa no hot na spread and moton why people no free
next week ko masate ache bi na bia ko bia fie because on the tumi ye pan no baako 200 pieces na Nhyira bodo time wo de aba na mache timi ba be che bi na unya chocolate na spread the chocolate na de afam na de spread ema wa hoho eni ti bomode oba wi a ya na cold for ice cubes gum na fa serve wa hoho obehu difference a ewo ne ede mu afi floral tissue erabe betena ha osu me floral tissue bi ma no odi pepa nanim antete ejina so boko aninti won so pebisi wo kitchen pebisi wo kem pebisi wo bottom na eno na ebeje wo enkwa na afi opese oye distributor bomodin a na ataje so aye shop bi a ne fie nanim ewo se me kopa bi di koguo na woton flora ne bi emaye 0243 033033 na kire se won so wonsa akabi afi Nhyira bodo ma mengbo won a lista abeda menim no na afi me ma yenton ade kakra na yento aso ha nana ya Vivian nana ya Vivian ma Grace Ajimai Grace okay ma Grace Ajimai Mrs Emilia Akoma Mama Lydia Drabin SHS Metro na nura o ma mutwa amenu no ya managare wo de obetena ha no waka enti Metron Christiana Boateng okay Christiana Boateng Osberg ewo Germany me virtuous lady see Sister Coast Church of Christ in Iba Hamburg Mama Teresa Frimpong Chicago Ama Bia Letitia Osei exclusive ladies Letitia Osei okay Atonsu Market exclusive ladies Mama Fosti women of substance Ma Kunedu Kim Mrs. Kim Georgina Drantua okay Evelyn Asare Mama Esther Otek Mame Ma Beatrice Owusu Ma Adwa Ejewa Robert Mame Adwa Sewa Kakari Georgina Chei Mama Juliana Abebio Israel Ma Georgina Chei UK Mama Georgina Abebio Israel Ba Hannah Sewa London Olivia Osei Owusu ono susu US of A Janet Amponsa Florence Enima Samuel Ajenim Boateng Samuel Adade Khadija Yusuf Equia Akenyama Richard Boache Osei Charles Nyamesam okay Charles Nyamesam Emilia Adage Wane Pachomo Fenchami said the Yesia Trono na Mebono okay Docas Autry Enoch Owusu Thomas Tagbelo Dominic Dombele Emmanuel Yakubu Evans Beko Daniel Afi okay metwaso ma menda asomfo ayeboa me Kogozabu via asofo eboa me me ho ye feda me na wase timala kadaro maka chose ne mama esi betre ha na abehunu entuma no ahodo pa timala kensa no eni ti frɛ no 0545 830 347 na kyerɛ sɛ wahunu na Lydia Fashion so upon the style bia bi e ama obaya fabric say Christmas ye kono white nko a eni ti lace ahodo obekɔ graphic de ehye bi kra na enyo fe o de last week we say crofo say on fe pa ba say we enyo fe Bomodi Anako Fabric Center Rollins Park friend 0243 938556 na fe best beauty McVip beauticians mo for mo ni hwe ho na monkoto product a papa elastic 0244 825 424 na fe ohima ajo ebe mo bead color bi for any occasion and it friend 0244 828
802. Nana ohenere gifty auntie. Nana Ocho mabro and Unibia, Esipepi, Mabro, I imagine you or him. I do Zabro, no Piaka since Kumasi program na numbers vocal Honora, I selection. I, Nana, Mate, Mabrobi. Esther Brown, so Obemo haircut, naturally say Utiru, I kama. Now you know, dear, I can't just saw a beautician. Tis a Utiru, Obayama Christmasy, when him saw Obitriama star BAB, say a low, say a high, Obayama, friend 0244 509923. Ufre na onsa ebeka no. Ayo, why krado? My krado. And now and now would ane. Amaji we diane and e ba ya asesi wo. Wo betua ka. E betua ka. Why krado? Mama my krado. Tom from men anim se ko twum ne na bedi akiri kanede. Emframa ya na yeton. Yenko Dubai kwan so. Eno ane kutukuta. Na Angels Dominion International Church Memao Akwaba ba Amuzu Herbal Clinic. I head office Ewo Kumasi Tafunshia so Amuzu Junction near Muru Market. Te uyo ba na se wo hweme na insuo basa egu odepua eku na se basa ama wa hemfio na aikese kakra ana se ma wa hemfie bie edin sa basa se mema yempe na so wa hu wa nenye hu abo wa hemfio se basa wa tenken ni ho Watin kan nyina ya say we akire ye be guguro ho sen unya feelings bia oba wo sa how miensa we nyina no e na obehia enuro maako miensan ya to din Amuzu Odonso ye door to door delivery obetumi aba ya hye na ewo Kumasi Tafunshia so na watobi Amuzu Herbal Clinic Mauji Hiochalo Meda ahwefo ase Memao akuya nko na ahanswe de hanswe misi so se wa wonim adwumaden me fa me ye adwuma wei me be ye yese tam se na nyesika nko na ye nije me hu nsole no metimi no ba akura ye bibi obidumfo bi e na kirem se me mna Dawood Herbal Hospital se sei nyame adom metimi awale awo mamu mienu nti ha de me fie o me yiri me ho a me bibia o Papa Benjari, Obenya prostate cancer. We didn't do her. Prostate, stroke, Nina vanish. Ni stroke no ko. Vanish. Me se minya prostate ni bi. Prostate ne police station. Me dunso me bresa. Ni nyina ko. Dr. Dawood Herbal Hospital. E me nyina se apeja. Dawood Herbal Hospital ewo Kumasi Ejisu Krapa. Old Metro FM building name Anatu Sefri Asanwe so. Hi there, my name is Richard Obiansmi. I'm the CEO of Astolens International, a company that started as an amalgamated club on campus 16 years ago. Today has its presence in Kumasi, Accra, Takoradi, and United Kingdom. And what we basically do is that we provide advice on overseas education. If you want to study in any part of the world, Astolens can support you. Being in Australia, Canada, UK, New Zealand, Ireland, USA, or any part of the world. We do not just place our students. What we do is to first get to know who you are, looking at your profile, your age, your qualification, work experience, your English language ability, your finances. And based on this, what we do as a company is that we then match you to a country or a school that will suit your profile. If you're eligible for scholarship and other funding opportunities too, we can do this. If you're an international student looking forward to study in any country, please contact Astolens International. We also provide advice on skilled migration. Are you a teacher, a banker, a pharmacist, engineer, doctor, a plumber, a mason, a carpenter, whatever profession you've got yourself into, there are job opportunities in Australia, Canada, New Zealand, Ireland, UK, USA, and many parts of the world. Consult Astolens and we should be able to advise you. If you're also listening to me, you have been refused a visa before and you have been banned. You have applied for a visa through somebody, you cannot get the data from the person to know what document was used. I want you to know that Astolens provide a general advice on
general travel and immigration issues. If you have been deported or had a refuse, anything concerning immigration, please, you can contact Astolens. The last but not the least is that we provide general advice on travel, whether you want to travel for business purpose, employment purpose, tourism purpose, medical reasons, or any other thing. You can fall on Astolens, and with our advice and experience in the field, we should be able to help you to make a decision on which destination to go. My friends, we are located in Accra, 4A Popo Street, Kumasi, at the basement of the Kumasi City Mall, and first floor of our Crense Legacy Building in Takrady on Liberation Road, and in the UK. You can contact us on all our social media platforms, Astolens International, and www.astolens.net, or any of the telephone numbers below. I'm happy that our fantastic team will be able to support. Look at this. We do not just do this. We do this with integrity, honesty, faithfulness, and we are a hardworking agency. See you soon. Cheers. Cindy, and Sandra can't talk about how. Say what we need to. By now, the only kunuku. What never Sandra. Babe, a minute please. Hey, say dear, only ukunu my tight pal. Say dear, may a balanced woman. Gynovas Daily Protection and Balance. A all natural feminine intimate foam cleanser. A everyday use. A bra here in Subiara. That simple cry. And one pow, you pump, you apply, and you wipe with a tissue. Now wait so dear. Also with the Machiaba Saloon. Wait, enemy secrets. Gynovas Passionate Moment. It lubricates, cleanses, and moisturizes the vagina before and after sex for pleasant and healthy sex life. See, and then also tear. What's sorry? Obedi one dance. Ha, product way. Me dunya me tabon sam. Gynovas Passionate Moment. The Bia honeymoon my. Join the Gynovas Balanced Woman Vaginal Care family today. Be a balanced woman, build the balance, and share your testimony. FDA Aji Judy in Kratwe Atum. Cindy, and Sandra can't talk about how. Say what we need to. By now, the only kunuku. What never Sandra. Babe, a minute please. Hey, say dear, only ukunu my tight pal. Say dear, may a balanced woman. Gynovas Daily Protection and Balance. A all natural feminine intimate foam cleanser. A everyday use. A bra here in Subiara. That simple cry. And one pow, you pump, you apply, and you wipe with a tissue. Now wait so dear. Also with the Machiaba Saloon. Wait, enemy secrets. Gynovas Passionate Moment. It lubricates, cleanses, and moisturizes the vagina before and after sex for pleasant and healthy sex life. See, and then also tear. What's sorry? Obedi one dance. Ha, product way. Me dunya me tabon sam. Gynovas Passionate Moment. The Bia honeymoon my. Join the Gynovas Balanced Woman Vaginal Care family today. Be a balanced woman, build the balance, and share your testimony. FDA Aji Judy in Kratwe Atum. Adafo, your family edu safwa. Na me be di family drilling company who adansi acho. Omo dwuma nyina omo ye danso. Omo be ye yo flashy anashi. Omo tu biogas mame no. Menu me ho. Omo bibiara ye perfect. Na ye danso ne se. Omo ye dwuma ne kro na bibi to sina menua. Omo beba waboboa mo. Esa be ye bibia ommoka enkoto wisikengu. Etimi nua wo hwe me wo fie. Odofo ebusua enkoto wisikengu. Enkose wisika wo bebia. Family drilling company so the oba omuju bibi kakra bi no ma ye adwuma a dance ama enti se ne medi nkomo na mhanesie no entu sikamu brefie na efia any family drilling company limited ya won crime ofanko beria ya okumasi ya oduom ya no manie 0244 144 822 family drilling Smiles are one of our most precious gifts. The problem is 1 in 2 people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. What's on this channel? Okay, any mama check them in San Fro.
Aish, a soon tap send party jack. Mama, we are saying, can you? Hey, Mimdaba. Ofa, Pacha Mamma friend. You know what when you say? Masoya yes, Nana. Not day. Se baby I'm here to me. And I'm a fast send miska. I didn't can what they could see will be snowy pacred discount. Oh, you're the buy and so amico here. I won't send me bray. I feel crowd of mobile some transaction or order. Ah, Debbie. And catch you offer say on download tap send. So download tap sender or send this come away. A better to mobile money and our bank account simple. Tap send. Yeah, tap send. Now okay, tap send dear. If you see a fan baby will so what Europe and America, Canada. So kura Android so kuta iPhone and once I download app na two phones so. In the process, maybe say promo code ADN. No about Nhyira FM asho a basa automatically no. Yeah, £5 and €5 and we are more Europe. So America and Canada, yeah, $10 for free. Oh, send this cancel. Yento tap send it there, no fee. Hey, they just say okay, tap send. No. 2489 and Hey, middle. Now then, I want to why you stay for Sano. Eh, no, Jama wa bre. Akos, send your men sending me name which shemeno. A more titi. Mean to me, sorry. Who name one? And me free jump by and I catch you say. Mato 3P garlic mixture. And to Numbian San Wakoda. Me who yana sawada. Sawano. 3P garlic mixture. And 3P garlic mixture. And Mamuja edu mofusaneno. Eche natural garlic papebi. Any idea. Aha. Now, no, madam for coffee po catch them say. You work natural health for be drobi or modiaba. Your friend 3P garlic mixture. Now, man for 2 or more 2 gusono. And yasem getwa. 3P garlic mixture. Woko tojone waposo na sorry ya. Wo complain no. Sa wonum 3P ya. Ebe jane se hum. Edroi enya mapemfo. Ema woma no fo. Anansa nkwada wonya nyamfie dumienu. FDA agi edwede nkratso yi atum. 3P garlic mixture. Ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred Piwak e 024-89-288-24 and 020-100-0021. Yes, na wo timi ya adwuma na say grace ke fitia da woro menti say bibia anya nwanwa bi we no ai say de gina so chire be na ma say awon wa afia ma me secret ana wo de na meboa awon na na owanyim me secret ko fa no kure aya oni kure na ta atobo uko tu na 3 days aba ko me ka ho ama me nhwia me ka acho bi kuno a nice husband just there yareba na why na down pa cho ko fa ni ko na no beto no wa yes cash and win the great Effe new Achimota petroleum one year a drone work baby a stroke man and then me obeti obi ama ne dia se obi fiata ai ye me ne dware radishran enshran de wahwe hu bia se for radishran name me twe mu adware wate ne mu adware Sanobo. What shall I say, Major? Right. Okay. Wait, I said, Gabby, secondary school for Moody did Papa. I did Papa. Balance food. Aye. Okay. All right. Yan share let 2 cases about here. Yan shall say, na. Moody and I can now for Swaka. Pimpana, Nana, see, Nanako, Kata, Bunkuta, bread. E mami, e pape, e boom, fire. Mami, you never your tea. Only my bruno ye. Now, just some Christian, mammy, and the Christian, Onyame, yen sin at your train. Hey, yes, you know, Basha Bonnie. Onyame, yen sin at your train. Or the Yapopon, and the Christian, a cata near Masso. The sounds are crammed fast when you're at Bema.
Bẹ́ẹ̀ ma no kura nye Kristo ni o. Debi hwe bibi ono obanhwem. Ababa we tena kese no ye Kristo ni no ho na oye pataku na odwan woma ena na ede akata no ho. So yo gidi ni pa nko obi ntumi kan chese pa wonya nkopon. Na ko bo adwaman. Bible be si. Na yire kura ka che no se da bi. Job ose me na me hu ma me nya me da na wo ni poka kira ono ne ba na wo di ka kokofa no wo kire se na onye Kristo ni me nyi ni sa I am one na obetena mami eni nti obetena ha waka be ma ba akon waka be ma mienu mama mi ensan pu do san so ba anwe mami wa ba wo so kura wonya babu no na no nya no kura no manyusu me krachi power nko beka no na hye nko aka hye wie nka oka hye oka e de ahye mami na wagu emanim ase onu akasa so wagu no anim ase akwala no da na so no mpacha ba ma me Dr. Dawood be eni nkomo na bronye ye mpese yade biara ebe haye akwaba na what to say mo hospital what to say ekoyi oh adanse na ade adanse na na modi okay so nada na eko but as mommy me enchi ahwefo ene etifo nyina okay na yemo bibia fishapa afa na akwa na wie ya nesa na de ka chi obi an say Dawood ba hospital go so bo adwumaden adanse na ba na eba na yes se bronya na ye bidi ba sika ni ubutom na wa pomde amomi yes say sika che ubutom na bi ebidru so na oda ya asabia enti na ye bi aso ye wa edweso krapa bro sign na kan na Metro FM ye mu adwuma no ho ne ye adwuma dwo da kopem memenda anopa 7 na Dr. Senin nurse satenase ya bo adwuma kopem no be dru bi kra ye pon be se no so because obi abe wo say ye hwe no na ya boa emane makoye ene de ka kire obi an se yare a yesade dose ye brainingsi na emum no de ekoso nipadua mu bi a wonte ase no abomoden atu anamo abaya so ye na momi me enhwe adanse ba ko ye maame ba ko bedi ya so ye ho na oba ye no ohwe ne nim ne the way anema sikwa no complaining ni sisi ya de sisi susu na eye shoka zova ejina nipadua isu sanity mama entina mpani sesabiu ya nkoto a yena de obeyi bia sisi enya momi ontime nya hwe na ohwe ye maame no ni nipadua de we a sisi ya de no ne ahotutu na ye na doctor wie no se momi o se dey doctor me nyini sa wo ba sisi ya de na emisa o kan ni fi at the age of 38 years ba huna I so be a wedi be 56 areho enti de kan say obi wana wa complain sa de ya che na bibi nsikwa se de obi bo na enwum no ansa na obi be complain kozi don e ba kozi nya kozi eti won ka che mba che o menti won ka ate bibi nsikwa o e be si abebom bia na every yeah sisi ade no the way city no obi ane se de ne de no obi wa ne de no o te se emu hyehye ne se ye hwi makubi na egu ni sisi echi ana ne sisi no ma se ye hwi ade ya ya bi na egum ana obi nso wo ande de no wo no se mpane mi na hyehye ho enti se nipa no otena se kakra bi a e wo na Jesus original ye wo maame bi a owo dwom a wo ton ne ma o se obi ba na entoma o ton no gi se ofa aba no wayi ana se ofa akwada be ka no ho because obi wa ne sisi no hano to the extent say o sori no anso ade mu a eden se nipa na ehwe ana se otie na sisi ya de na ha no ne de wo no se mpane ehye ne se mako ana se obi wa ne de no kra no e ya na se ne kasa enim yenu no ye bum se nipa na ehwe a omra Dawood ba hospital okay oba ye be mu nhwehwe mu for no man to your numbers na yes sir oh yes if you can good and I said baby but that's it mommy your numbers no so we hwe TV a egu screen ase and na wa wo tie ye nso 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 yeah 717 ofre na obekasa eti obi a wo feel saade na na se ohunu saade no obi ani mfie no nkwa anim te se de mekan
nso sɛ bi wɔnam ano wakyea obi baa wɔ sɛ doctor area mete koraa nkwadaa bi a yɛ nkwadaa bɔ ne yɛduru baabi a ne yɛfrɛ me timbaka wɔ sugar kyɛ sɛ bɔdi no ɛfa wɔ baabi na nipadua no bi wɔ baabi awerɛ hɔ nti obi wɔ saa tebea mu ɔkɔ kɛtɛ so ntimi nna kakra ne n'ani ate because ahotutuo ne sisi adeɛ no ka wɔ a ɛde nneɛma bebree na nsa na biribia nso wobɛtu aseɛ na asɛ wobɛhunu deɛ ɛkɔ so no obi nkɔmpleni sisi adeɛ kɔ amami ansa na sisie no biribi bɛkɔ so anaa wobɛkɔmpleni ahotutuo ehia nhwehwɛmu ɛno nti ne yɛka kyerɛ obi a wɔhwɛɛ anaasɛ ɔtie sɛ Dawode Ba Hospital ɔba a yɛdi kan yɛ mu nhwehwɛmu na yɛhunu deɛ ɛde saa haw no ba a ama ne sisi ɔnam ano wakyea ama ɛduru baabi a ɔte saa sɛ yɛhwie mako na de agu ne sisi akyi anaasɛ du baabi a wowɔ no sɛ mpaneɛ no saa nnipa no a ɔrehwɛeɛ no ɔnya gyidie ɔnya awerɛhyɛmu no ɔmmra yɛkasa sisi a nso no obi kɔ kɛtɛ so a momi ɛden sɛ n'ani bɛka egu so wada kakra ne n'ani ate because ahotutuo no kakra obu sɛ n'ani ate n'ani te a ɔda soro na wasi fam osi na waforo ɔsɛ doctor meka sɛ mu hwe me ankasa wada no kra ɔte sɛ ɔte sɛ ne numpa mu hwe no enti kakra ne n'ani ate ama saa nipa no a ɔhwɛ yɛn anaasɛ wɔtie no ɛduru baabi a wanom nnuro bebree ɛnti na mede kan kaa sɛ ansa na wobɛtu yadeɛ bi asɛ yɛnya nhwehwɛ mu wanhwɛ a good wanhwɛ a wobɛkɔ akɔtotɔ nnuro bi na wasan de haw abrɛ nipadua no because nyame bɔɔ nipadua no ɛhia nhwehwɛ mu ansa na yadeɛ bi ahunu baabi ɛfiri obi a wobɛkɔmpleni ne sisi na ɛwɔ yadeɛ ɛde aba ɔbɛdwen sɛ bi adwuma a wɔyɛ obi wɔ asetena wɔtena ase kyɛ adwuma a ɔkɔ adwuma mu sɛ na ɔtena ase ɔbɛsɔre agye sɛ ebi aduru time a ohunu sɛ yɛyɛ kakra but at least nipa nso wotena ase a at least free bɛɛ sɛ 1 hour 2 hours kɔ ɛwɔ sɛ wopagya mu kakra na me 2 hours nso ya me nsɔre so mɛde pagya mu mɔmi ɛdu baabi a ehia because na mete set so mɛde pagya me mu ɛnyɛ dan mɔmi yɛbɛkɔ off kakra nso ɔmo yɛ commercial tv so you tease ti ɔmo yɛ commercial no ma sɔre kakra ɛdu baabi a ehia because wotena ase a yɛ sɛbi yɛto kasaɛ ne yɛkyi kasaɛ ne ehyia no adeɛ gregre obi hyɛ mu a yɛfrɛ no sɛ cartilage wotena ase kyɛ a ɛtumi we yɛ nti ne mmienu no twi so a wotumi complaini saa adeɛ no ɛna obi nso wɔ anyɛ asetena no na ɛde abrɛ no obi wɔ yɛ yareɛ ɛna ama saa sisi ade no wɔte anaasɛ napɔ so wɔte yaw ɔte sɛ ne numpe mu ɛhyehyɛ no no saa nipa no ɛhwɛ yɛ anaasɛ wɔtie a ɔba Dawode Ba Hospital a yɛbɛyɛ mu nhwehwɛ mu bɔnɔma no biom ɛyɛ 0244 88 64 37 0244 88 64 37 saa nipa no ba a yɛbɛyɛ nhwehwɛ mu na baabi a yadeɛ no firi biara no yɛde aduru aka no yɛ maame yɛ anam ɛka no asɛm ɔbaa review ɛnura ɔbaa sɛ doctor sɛ yɛde menim sɛ masimi da dam because ɛden ɔn sɛ ma ɔmi nipa bi a wotumi daa na akoma de tumi yɛ adwuma yie ɛma wonya apɔmuden nti most of times no obi wɔ hɔ a ɔntumi nna ɔkɔ hospital a doctor ka kyerɛ ne sɛ wɔredwen atwa so adwendwen wɔ yareɛ no ho a adwendwen yes obi wɔ ana yadeɛ no atena ne so akyɛ nti ɔkɔ kɛtɛ so a wanom nnuro na wakɔ hospitals no biara ɔnhyɛ da nhunu ho so yɛ nti ɔtɔ kɛtɛ so a na ɔdwen sɛ yadeɛ no bɛsan aba nti sɛ nipa no nhwɛ yi na n'ani da so asa ɔmmra Dawode Ba Hospital ɛberɛ a wɔhwɛ yi anaasɛ wotie yɛn bɔ mmɔden sɛ wobɛtu anam aba adwe so krapa yɛwɔ Metro FM abrosan na akane na Metro FM mu no ɛhɔ ɛna ɛyɛ adwuma goy filling station nkyɛn hɔ a omi obi duro kora na yɛ billboard esi hospital na nim pɛɛ nti woba a yareɛ bi a ɛkɔ so anaasɛ deɛ wonte ase wɔ nipadua mu no biribiara mfiti prɛko mma ɛfiri baabi na aba obi wɔ complaini obi wɔ complaini tipae wato tipae nnuro wanom painkiller but still ɔba a yɛbɛyɛ nhwehwɛ mu ehunu sɛ ɛdeɛ na mada bi a wuti taa pae wo ɛdeɛ na ma eduru baabi a na sɛ awɔ ate agu so nti ɔba Dawode Ba Hospital a na yɛaboa wo na deɛ ɛkɔ so nipadua mu a wɔnte aseɛ no yɛde nnubena traditional medicine ato aseɛ ɔmo yɛbrɛ no ayɛ bee no deɛ ɛka kyerɛ obiara no sɛ yɛbɛdi bronya na mmom na yɛasare adeɛ yɛndi bronya onya ahoɔden so anaate wodi bronya yi nti na sɛ sika no wobɔtom koraa na ahoɔden a
Oh, you're free. And it does all. Brunya, so there be a Brunya. But December, we are say, I say, that's right. And see, baby, I will be an obaya so you just so crapa. Yababo. Numbers in here 0244 886437. 0244 886437. Yada hefo and yet. Yes, yada was it. As I'm paid here. Yada was it. Na ma wanugu asamso na woka. Wanugu asamso. Auntie, mommy. Pacho obi abere ha pacho bejina ha mami. Obi abere ha mami bisa nse ye pamu no na. Owura ha na se mpacho jina fifi ha mami. Ma kwa aba. Na ho ti se. Ewie Money be any me me jisa me ho. Ewo hu me ho. Oh, I see. And ewie be photo. Amen. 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 Okay. Okay. A craft for and Yamisha, sister, let us say. Mama Elizabeth. Mama Elizabeth. Oh, Usta. Okay. Vampire man. Yeah, baby. Mama Elizabeth. Okay, Usta. And that fall back in the car. Okay, Pacho, Makana Benton, you should receipt mana. Who's a mensaka? Okay, Medasipa, who said the bar Miss Mehono, Mehona me Bappini or George Aqua, into bar Miss Maconetino. If you cannot call one master and be methods as on Buddha or Church of Christ, Mehono. Oh, amen. No one knows some. So, Mama Elizabeth, Church of Christ, and Yamin Shop, George, and Pacho, Morisha, Mama Elizabeth, with your Obia and Mammy, Ewo Ustaho. No one knows some. The men know what that our mother, and no son, so Massey, or me, I also, Mammy, and no son, which let's say, you good shabagging, which let's say, or your quadruple. Or your quadruple, not the end say, obey the Japadia. The Japadia and Yankupon. Sabo be na adwuma kan kra na wode o ma ne ye adwuma yi na esi ano aye ne suli ano akwadwo na ye na nka wo ma mienu na se wonu kuna se when you get out the tonton unema kaka mama what's your problem ade we wo ton ne se de wo pa bia World Bank at all World Bank at all we se de wo pa bia nya de be free ade ama wo na wo ton no nso a wo ton ma we na eso ni ngwase and the say akola abako the papa no me amiensa nti ekwan be so e be fa so a de ono no wayi gudu no ye be de anya no de yi gudu so no ma me na e promoter additional baby I want you to say 104.5 mala so aba game there changes game changes ono ye game loser ono ye game loser okay additional baby I do na enche bia bo say adonfo Effe mo ma me kua aye krado me giri ye say o hwe dendende wa aye krado yes sorry about 3 years no so atnase na ode fofo na abambusi ya friend say or 10 year drew obi time wa there is no medicine anywhere do be ni bia anya ne fe 10 year drew and nti bomodi ana hwebi na abeti asema ka jo say ohene yire mesiesie edu de wode bibiba out a ansa na wo behwe abewie no no wanya suade ba womba studio ha metna radio so nyina ya sa series we ono so ye sɛ be ya sorry ya na ye no na ama wa futuo ama on kyerɛkyerɛ so 10 year duro about 3 years ma me akua de be hyehyɛ so tam chuku na memra studio DJ na yɛhwɛ second case na osua adwuma no ma me mudira ko sua adwuma ono so abrante bi obedwoku o ne salon and say well we ba Ghana and me hu no ma bebre fa emma in general emma binom young ones and he says he can libre o ma 2 days obese wo chen obi abobra 50 years sa to me ba de ma be hu no well akola no no na yi odbesu nyansa na be ma wo ne na wo no wonim ne maame isim ko sia na yi ase
just a problem I walk Ghana. So quite been a bit to problem as well. Said no one say a show or my footway. So almost no more tear dear or no or can. If he said this was by my own country. If he said Ncolano, the almost yes, he said. Ultimately, I see. We sent to say a time of it's so be woman, a be woman, you be our for them penny for be our no, my mitty pay be out here now. Any hobby, be no boo. Okay, my young Shania, Nhyira, Haruna, Nhyira, one would say a biana and should be war. Mama baba one and so can a baba one a pepper chinny because on I didn't buy. What was the mamma can say? Fee say, what did we now? Omokoye ye buy on from Mubium from the Frana say, or castle or buy Ire. And so some more body free fear, a baby be Hano Kora. Go bit me a canaki and wakasa. Where do I find the same word the number? Asante Nabaheim. I won't high. Let there be light. One pipe. And there was light. Obu Kania. And also will call from no motion be a na. Scum with the man who cried the year beyond Unibidi. A few Unibidi. Yeah. A beer no tunnel. On your biddy man calling the bee. And to one who fell from Bandia catcher a was he hey? And on so sure at a chill you come into a beer number dimple for the chiaco. It's my mini penyaqua. Because Nkrophobia to Togala. That's almost cat. Nkrophobia on your business. I do that do ya. And I did Bakusha one. There be a masher paco. Ay, Papa, Mammy, or bar, or from woman is Capra Betnas. Oh, Nanka brofo, unsa no na brofo enya sa line no mo de kakra yi mo. Love you. Na no de no ho. Won yi sika. No ba bo ba. Love you. No what you kotokuro. Where there? First can now. Aya be we Ghana ni ba. Ai, mami, what you kotokuro? Lazy ti. Mo na basa. Mami na Ghana. DJ. Ghana from me man so ebinim chu ma kokuro. Uni carry ya. Aware no it means not. Akosi yeko. Akwesi ye kom odo kakra sika kakra odo ye pere na ntohwe nkwa na nje o ntohwe nkwa na nje kakra mka bi nja di ewo o ye ntohwe nkwa na nje kwesi odo kakra sika kakra ewo mu die wo ba na ayi lezi o yirupo di sen Betty na wato me to lezwe me hotel ya de me koda me ba ha o mam koda me didi wo hofri uni siganka wo fie kakra 5 bedroom kam o mam koda my friend odo kakra sika kakra anya krom ye krom nti mami oba no omra ono no so meka ne ha mama sika na do so mami oba ne mra oma meka ne ho sese na ni nye na ni gia nko ni do Okay, so 03220835818283 and then 84. Mama Debra, na se ukunu do. I love you. Obedi adodo for echi. Bibi oho. Da no asem ni dra. Bibi sikwa. Enkomo be na ane ni di last one si we no ansem man sika. Bibi en o se brother na YouTube. Hello. Good afternoon. Awesome. Yes. The Tom Hoyde. Nyami go so hwe. Na me hwamu. Ni mamu ye nyina ewom. E mo sama mo kan nyina no. So mo abapa. Ni to sa mo bua. Ma sa no ma fremu atem na mo kan. Amen. Nti sa. Yo se asem re ala so nyami hwamu. Amen. Ti ma mo kan nyina nyami kan mo. Amen. So no high smile. Ka su bant na. Yecha bantama for nyina Florida. Yecha munyina. Hello. Mama. Yeah, good afternoon. Precious mama sinje nkawo. Nkawo so. Mama mbajo mi yanga zanga de boche ba bwachi ya do. Me do no pata. Boche ba meti won ka che. Mama, na ze de Ghana aye wo ha no gena kwase ba bi kakra. Amenja pata se hene ene pata se ba pigini. Ene mi ya ke edu. Why? Yo. Mama na mesre baby girl say friend say the girl we gwana na. The picture na girl ne ho fe pap. Na visa mesre no. Me de me hu ne say the later part asama mo kan ye na ma hia attention. Enti bia on say odina kwahye kuro kituom na oba ye on say fira kura ba ye na oba ne ye ko so ka say odi gwa no aboka.
that means or a yaw kakra bi mo ba no e je bia seriously e mo ba no attention no na krokro nkoso sa oba no ho offense de wudi agura bra na vita estro so woni o machin ko togo dia o ko so dan dia ayeka atem ni nyina no na woni o wa ha dia ye bo ba ze na visa baba mama me ko no bi mlabi yo hello acho ma radio no ko for mama ma radio no ko for mama hello mama yes sir hello a voice in kaya na o jambo ama but media ni na ba ko pe adanse ayokwa adame kan se bia na e boy na yi na jan no bia na e wa yo ya obi weni mu ana se boy no so and tie ni enkoye tina mo otime ajan no ekono obi wo e raba no mo ho ja na samu ho so bye hello Hello, ma. Good afternoon. Afternoon, ma. Yes. Me pacho e friend mi Tata. Oh, Tata. Me pacho wo. Oba na wo ko fa ni se ya wa wo a me ma mi ensam. Na me pacho ya na omu ntie wa na e wo Nhyira Effe. Ndi mpo. Me kuta nkwala nan. Ba ma ni jani jame sa. Wa futuo. Enti na mafa na medi mpete sa na ma me de hwe nkwala ndo. Na me ba wa mo ba de se we ni mo ta ma wa tuo na nkrofo what ya meti ya o mu ntie o no mo fa mu aba so no mo ntie de wa tra so akwa o mo fa mu aba pa ata ya bra na be hu me what nya ba ma me ba be se we ni mo nya mo pa amen okay me for last caller hello mama yes Bacha 2 p.m. New Masomo Asantumampo. Oh, 2 p.m. And yeah, man, Fabian. I don't know be oh, okay. And names in the subu I have all the other also. Kakra. Bear say. Bear 10. Bear 10. And then yes, I get to I just remember man Jim Gabriel, I don't know close to why. Because they were LPM 10. Ever Nanka me listen be ever have, but me my job for every 10. And then my manako. I will share my me and someone now I get it for. Olu, hey, nah. Me for me mpena ho. Hey. Who come from? Now who to me aduma? Na say grace get fitia da woro menti. Say bibi anya nwanwa bi. We no. Ai say dey gina so chire be yi. Na ma say I won wife ya mama. Me secret ana wo de na meboa. Na wo na say na me secret ko fa no kure. Aya oni kure na ta atobo. Uko tu na 3 days aba ko meka ho. Ama me nhwia meka achiro. Bi kuno a nice husband. Just there, Yaraba na why na down. Pa chobu fa ni ko. Na no beto no. Scash and win. The great gift heba. New Achimota petroleum wana. What here? A drone work baby. Hey stroke man. And then me Obeti. Let's give it to her back rented. Edrobia Edkade. Promotion. Ebusia for Star Health Clinic. Your promo can about any of your branches. Able to sell free lab, free scan, and a 30% discount on your treatment to be about the free lab now. Yeah, hepatitis B test for free. And nothing a Star Health Clinic. You want to say, borrow your branches. Never start test you for free. Yeah, extra scan amount free. It's not so. I would you and Obebiaje, so ya real, and answer on ya real. Yes, I was so trust scan. Now, what ya real and what I would him, and now info say ya really what I would him. Boria Star Health Clinic. Near such show 30% discount. Our treatment Bia Obeye. Prayer our Yahoo Macho for you 0249 200
555 ne yɛbɛbɔ awura efiefie bia ne yɛahyɛw sɛdeɛ tie bia. Star Health Clinic, the fibroid expert without surgery. Star Health Clinic, ayarisefie. Promotion. Still spending hours peeling, chopping, and grating onions every time you cook? Say goodbye to tears. Introducing Akoma Onion Paste, a premium quality onion paste. Yes, you can now save time and effort in the kitchen without compromising on its rich, natural taste and aroma. Akoma Onion Paste has come to stay and is available at a shop or market near you. Akoma Onion Paste, quickie and tasty. Mwah! This advert is FDA approved.